Enti yɛde dawubɔ nkrataa no retoa so ama mo. Ghanaian Times dawubɔ krataa no nso nie. Sɛdeɛ nnora moteeɛ no, State Attorney na ɛnnɛ wɔnom akɔda nsuohyeɛ mu no. Ne nyinaa ne yɛ Owura Alfred Woyome ne nsɛnsɛm a yɛse wakɔgye 400,000 Ghana cedi adamdie. Ɛyɛ Owura Samuel Nerquaye Tetteh ne ho asɛm. Ghanaian Times dawubɔ krataa no de aba. Ɛna bɛ 2 days or so ago, yɛbɛnya no nti yɛ sɛ yɛse Korle Bu yɛde China ni bi akɔpie mu wɔ hɔ, yɛakyere no ɛna yɛde no akɔpie mu no, yɛse ne se anaa biribi, yɛkɔhwɛ no a yɛse wadwane. Korle Bu aba abɛyi ano nokorɛ bi anim na ewie akyire no, two prison warders wɔn a na ɛhwɛ no soɔ no, yɛde wɔn akɔma apolisifoɔ firi sɛ wɔn ka ho bi ɛna China ni inmate yi wadwane a yɛnhu no. Nti ɛho nso asɛm deɛ ɔbɔ krataa Ghanaian Times nso de aba anɔpa yi. Na wohwɛ anim ha wokɔ page 7 so a, ɛyɛ one factory, one dam, ɛno nso ɛkɔ so wɔ Upper East Region. Nanso ɛnɛ yɛsɛ adwumafo a sɛbi wɔn mo ayɛ nti no ama adwuma no ayɛ biribi ɛwɔ hɔ. Wokɔ page 7, emu nsɛm no nyinaa nso ɛwɔ hɔ a Dr Joan Atule nso de ho nsɛm aba. Afei Ghana mmarahyɛbadwani na mmarahyɛbadwafoɔ ne pia mpanin ɛna wɔn nyinaa de wɔn ato mu bie sɛ Ghana yɛn kasaa, yɛamammerɛ nom ne adeɛ sɛdeɛ yɛdrɛseɛ no mu nyinaa mɛma yɛn ma no nto ntwene. Ɛwɔ mu sɛ abrabɔ no anaasɛ wiase no ɛtwa ne ho, nti ɛda yi a woyɛ Ghana ni kɔ akɔpie mu wɔ obi man so deɛ, nanso wɔn kyerɛ mma wowura mfi w'akyi, w'amammerɛ no, w'abakɔsɛm, wo kurom kasa, Nkrani, woka Nkran na buroni gyina wo no ɔhwɛ wo. Asante a pure na ɛsɛ ne nam mu, Ayigbe a wonie, Fante a wonie, Hausa a wonie, kyɛ sɛ ade na woto atwene no akɔfo obi deɛ mmɛno wɔ hɔ berɛ a wosua obi nso deɛ aka ho na wo deɛ deɛ nto ntwene. Na ɛnɛ Ghana nipa ɔyɛ a wɔmfiri ha, wɔmfiri ha na obi ɛkɔ no kurom sɛ yɛnhyehyɛ a, ɛne ɛhe na akɔ akɔdi? Nti ɛho asɛm Ghanaian Times de ɔbɔ krataa nso ɛno no. Daily Guide de ɔbɔ krataa no na abena deɛ Daily Guide ne papers ɛnɛ me review nyina deɛ ɛmɛ dɛ ɛyɛ animonyam hyɛ a ɛnɛ yɛde ahyɛ kane Works and Housing Minister Owura Hackman Owusu Agyeman. Ayɛ me fɛ, ayɛ me dɛ ankasa. Nipa te aseɛ sei ne ayɛ biribi sei ɛde akae no anaa de ahyɛ no animonyam na da biara no ani hɔ koraa wɔnim sɛ a wɔte aseɛ mpo yɛ yɛ sei. Na ɛnɛ adankora ahodoɔ no a Works and Housing wɔn mo asisie no wie akyire, Owura Hackman Owusu Agyeman, kane soafoɔ mampanin dada Akofoɔ berɛ soɔ, wayɛ n'adwuma kama ama ɛnɛ papa agyina homeɛ no yɛde ne dini ato soɔ. Nti ɛho asɛm de ɔbɔ krataa Daily Guide nso de aba. Ɛno akyi nso, Ghana yɛne Zambia yɛ yɛn ntam wɔ adwadie mu nso yɛayere mu paa, ɛno nso ho asɛm sɛdeɛ de ɔbɔ krataa Ghanaian Times de baayɛ no. Ɛyɛ top lawyer disbarred over Woyome 400 Ghana cedi K, ɛno nso ɛho asɛm ɛno no. Ɛna afei anti-gay nso ɛho nsɛm woba Daily Guide a, de ɔbɔ krataa no nso ɛde aba. Na Constituency Watch ɛnɛ wɔ Daily Graphic mu no, Hɔhɔi ɛna ɔde w'ani akyerɛ na abena wɔn keka Hɔhɔi oh kwansra paa, nneɛma ɛfɛ akɔnɔ ɛwɔ sɛ yɛde ani kyerɛ hɔ ne yɛn nkɔnkɔ hwɛ nneɛma a yɛn nso yɛwɔ sɛ ɔman Ghana. Wokɔ page 16, 17 a, ne nyinaa yɛ nsɛm a wɔn aka ɛyɛ tourism afa Hɔhɔ ho. Nti bɔwura mu na afei kɔkɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ. Nyame yɛ adom a, 6 March yi nso abena Koforidua ɛhɔ ne yɛkɔdi yɛ 67th Independence Day no. Nti wokɔ page 20 a, Koforidua flowers ɛne Nyame yɛ adom a, 6 March no yɛbɛhunu ne nyinaa nneɛma. Ɛhɔ bɛyɛ anika. Ɛhɔ bɛyɛ anika. Koforidua bɛhyehye paa. Yes. Kuro no ankasa ɛhyehye dada. Ɛneɛ neɛ saa de kɔ hɔ no ɛde Ghana nyinaa ɛsan kɔ hɔ. Saa menim Koforidua yie paa deɛ, nanso baabi a mekɔ faeɛ ɛmi sɛ ɛhɔ yɛ Pɔle hɔnom no anaa baabi wofa saa kwan no so anaa de kɔsi Bunsu no. Ɛhɔ yɛ, oh, ɛhɔ side no de bia wɔ m'ani so, ɛhɔ yɛ me fɛ. Ɛnɛ so wonim baabi. Like from traffic, dabi, menim abena no makɔ ha na fa me nkɔ hɔ from traffic light no hɔ no ɛkɔ no saa hɔ no ayɛ me fɛ, mefa hɔ kakra. Ah, menim hɔ, menim hɔ, but ɛhɔ no no so yɛ double lane. Aha, yes, oh, ɛfɛ, ɛhɔ yɛ me fɛ paa. Na nka yɛ kurom nyinaa yɛ neat sɛ yi a ka I think sɛ biribiara yɛ fine. Ɛhɔ yɛ fine. Mebɔ mpaeɛ sɛ obi nhyɛ da mmɔ me ho ka mfa me nkɔto hɔ mmra. Ah, weekend bi saa na makɔ na makɔtɔ. Kofi Asase mekyerɛ sɛ wɔ hɔ ma wo. Kofi wae, ɛne ɛnyɛ Kofi Asase menim ne ebi obi foforɔ deɛ. Ɛbi producer fi ama me sɛ no pɛ. Ɔhyia ɛsɛ ɔsere nti no ɛno no ayewa sɛ ɔde me bɛkɔ deɛ, ɛnyɛ problem. Aha yoo, ɛwɔ sɛ hɔ nyinaa mekɔ hɔ. Ɛne ayi Asaman kɛse ɛne ɛɛ. Ɛne ɔwɔ kwan tu o. Ɛmu wɔ kwan ti akwatia se ɛwɔ sɛ mekɔ mu hɔ. Kwawu makɔ hɔ, nyɛ ne yɛkɔɔ hɔ ayie. Ah. Mekɔhwɛ kwan a ayi kwawu ayi ho ahwan yi. Ɛɛ ɛkwan na ɔmo ka no ayi street high street na mekɔ. Yee na mekɔhwɛ high street nkuro sɛ ah sɛ yɛ nkɔ hɔnom na. Ɛbia wokɔɛ na Easter ni hɔ nti woanhu hwee. Na deɛ na deɛ na deɛ kɔ. Ɛɛ maame kyerɛ maame kyerɛ. Saa street na wohu yɛ no Easter mu ɛyɛ Las Vegas. Ɛna meka yi ɛna meka yi sɛ saa street street no na I was thinking a big street sɛ fia. Mesi ɛdɔ meka kyerɛ abu na sɛ ah eti high street no. Ɛte sɛ aha o. Ɔbɔ me high street. Dabi. Efiri efiri ɛyi ɛ so roundabout. Ɛba de kɔ obo. Kasa yɛ street ketewa. Ɛyɛ street ketewa na mekyerɛ sɛ ɛfia. Saa na meka yi. Mr. Dura yɛ blɔki baabi a o. Ɛna ɔmo ka yi. Baabi afa. Ɛyɛ sɛ mehyɛ da tɔ wɔ Eastern hɔ. Mɛdɔ bɛkɔ Eastern. Ɛyɛ sɛ mekɔ. Eti daily graphic na mede toa soɔ na yɛn nsaase bi a galamseyfoɔ gye sɛsɛɛ no sɛ Nyame adom yɛn nsa ka. Yɛgye ne nyinaa firi wɔn nsam. Asase yantam bɛyɛ sɛ 118 acres na yɛn nsa atumi aka. Wɔasiesie no yie na dwumadie nti asase no da hɔ a ɛnnɛ ka galamseyfoɔ sɛe no no, yɛn nsa bɛtumi aka na afei yɛasiesie no ayɛ no yie. Nti ɛho asɛm ɛno no. Abena mawie.